Yeah, abusuafo na yefieda. Na se na me ka kire mo se de Adomakomasɛm no me de do pa na bebre mo. Na Adomakomasɛm eye kasa bia ye kato hotetetetete. Nanso enne ekosi akire nyina no na yedi so. Na nieti ameka saa no sansem we nyina me de brɛ mo ye Adomakomasɛm yi no. Papa ba ko ana me no radio adwam sebe se de wa ye nyame de adusipoku ewu Kumase eno hihye ni nyina na anam se jama na onum se bia obeko nti ode ni nyina agya na wo fa ase ye frɛ ne nti amwa nti emu ne yekohwe ya ye yi sansem we ede aba abetum ho no na mom ye hwe ye da ye wo da fiti kwasi da ekusi memenda ye da ma saa na nyina ebae na ban sense na sa dan nyina so ebae say ye ne ye ba ho no na tete asɛm abakɔsɛm a wonde kyerɛ ye no ya nhyansi amfiri kwasi da ene kosi memenda ne mo ye hyase brada ene kosi ukuada ade adwoda ye hyase brada no ekosi adwoda eno nti ne yemenya no na awotwe di kyerɛ sɛ ne na ne da ne bi obeto so no na eye na awotwe nti ne ye ka na awotwe na awotwe mienu na awotwe miensa na awotwe miensa ne ye de anifa mu no nso no na obosome no awu enti ne na awotwe na ne beto so no na bosome na pie eni nti ne hu sɛ ti kyerɛ sɛ na awotwe na no eye bosome baako na bosome no wakwa pro wa na wasan ba be pie na asɛm no nyina ase ne sɛ opani bi ne yɛfrɛ no ɔbɛn na wɔte dwumaka ase na wono no kae sɛ tete no opani bi trans ya no nso de ɔbɛn saa na no wa bini yie kyerɛ sɛ ɛbɛ ne mu a ɔhwe wani mu a wɔsɛ ɛnɛ ade ɛnkyɛw enso ampa sɛbe wobɛkɔ asama ado ana wɔsɛ ade pa bi ba wo so mehyɛ na awɔtwe obo nso ate asɛm wɔ yɛ dɛ sɛ no ayɛ no ho sɛ prophet bi saa no kyerɛ sɛ saa na yɛbɛka no enti na nkurɔfoɔ kɔ no hɔ bisa ti wo hwɛ wani mu a no wa kyerɛ wo daakye ne wo bibia enti wo nyina hu sɛ ɛjɔbe no deɛ wa ben pa na nadeɛ na wom ne sɛ wo da yɛ nyane no na emu no wo sɛ ewia ɛya to agensu ano no na ɔno ano wasɔre enti kyerɛ sɛ ɛnya deɛ yɛ nyane no ye na ɛjɔbe ya da ewia to agensu ano kɔ nanim ne kyerɛ sɛ kɔbɔ te sɛ yɛ na yɛbɛka ne duba ako na wɔn sɔre yɛ bɔpɔ no nso a wonye so enu nti ye biri ho ne yebu opo nani ne kyerɛ sɛ oda pakaya yɛ sɛ agya be ya wa be no wawu na agya be de wawu sɛn nti agya be ya wo be brada wa ansori bio nti agya be awu ene ne nya brada wow na abusuafo ante ase eno ne sɛ ne yɛbɛkɔ bisa ade na onyankropɔn wo bɛfa ye dehye na wa mo ne nkai ye kora nti ye kɔ abisa ɛwɔ obi a okuru nsuman ho nti di okuru nsuman no okuru nsuman na ne nyame kyerɛ sɛ ɔbɔ ne nkai ye mi bo ma sika atwa no ɔsan ma ne yare ye enu nti ɛna waba bɛfa no nti ne kyerɛ sɛ nsuman no a ye kuru ye no ɛna ye ewukuyada afei abusuafo yi ate ho ase sɛbe wanya ayo enti na ama awerɛho yia ɛna aba wɔn mu enti kromu no dan na nyinaa de yɛne de yi asa ɛne yenya ayawoda na yenwie yo kyɛ sɛ ɔbɛn no ne niema ɛtoatoa na eyi niema ɛma yɛn enti yenya ayawoda no na fi yehu sɛ tete no de wuwa de oto asɔreyɛ so ɛma wo hu nsuo ne sɔne ansa ne yɛsie o nti nkyɛ sɛ ɛse yɛ fa ne firifie ɛkɔ asɔreyɛ so ɛne efieda wow ti wonde no koduru asɔreyɛ so no ɛne yɛ posa nhaba made gu ne nwinim tete no na mo yɛ saa de no pa nanum ne yɛ de na butu hɔ sɛ de bɛyɛ ne hu nsuo no ɛbɛtwe enti ne hu nsuo ɛbɛtwe no na wono nso hu sɛ ɛsɛ sɛ
yɛkɔ sɛ fie da yɛde nakɔ akɔto adeɛ so ati wɔne to so a wɔne hwɛ ɛda no ana adeɛ asa ɛna wɔne kɔkɔ dae na wɔne sɔre yɛ no na aboa bi aba bɛkeka ɛmu no na aboa no yɛ pataku wabɛkeka ɛmu no de to hɔ no nti wɔne sɛ na adeɛ deɛ adɛn na pataku ba bɛyɛ saa adeɛ wei ama yɛn ɛneɛ sɛsɛ deɛ moma yɛmmene asɛm no wɔ ha yiaa yɛmfa nkɔ fie sɛ pataku aba bɛkeka no yɛmmene asɛm no ɛwɔ ha yiaa ɛne yɛnya amemenda nti yɛamene asɛm no nti na afei deɛ ɛsɛ sɛ yɛkɔ ne yɛkɔ kɔsie nti sɛ yɛkɔ akɔsie deɛ a na no ne kɔsie da mebacho sɛ wotia bɔmɔden sɛ wobɛhyɛ na afoforo nso anya biara dɛn ahwɛ na do comment ne nyinaa so ɛto nti sɛ yɛkɔ akɔsie abade a ne kyerɛ sɛ yɛnya kɔsie da no yɛkɔ adwo da so nti adwo da deɛ abusuafoɔ yɛ ane sɛ sɛ deɛ adwo bi nti mo abrɛ nti monkɔ na monkɔ gye mo ahome ɛno ne monkɔgye ama home ɛno ne adwo da yɛkɔ home dwoo ɛna ɛba bɛsi nti kyerɛ sɛ adwo ben a waben ne wuo no ɛnneɛma a wɔn de fa mu na wɔtwe na kodako ɛmɛkɔsi ne na wɔtwe no ɛna yɛde nya edin ɛbenada ukuada yawoda efieda memenda kwasiada adwoada ɛna yɛhome ɛyɛ ɛna yɛde si saa enti sɛ wohwɛ a ne kyerɛ sɛ wɔn nsa na meka sɛ wɔn edi enya na wɔtwe no kyerɛ sɛ ɛkɔsi ɛbrada ne bi ɔrɔ sɛ ɛnɛ yɛ brada o ɛbrada a wɔbɛn wuyɛ ne kyerɛ sɛ na wɔtwe no nti na wɔtwe bi oba ne kyerɛ sɛ ayɛ na wɔtwe mienu na wɔtwe bi oba na wɔtwe miɛnsa na wɔn ɛhwɛ soro bosome no nti na wɔtwe na ne ba na bosome no nso apie ne kyerɛ sɛ ayɛ bosome baako ɛno ɛne yɛde toatoa so a ɛkɔsi nya afena nyɛ broni anka ne yɛ deɛ na ɛnsi dumienu na yɛ daduanan na daduanan no deɛ to so nkron no na afia so ɛno nti ne yɛ ne yɛka ne sɛ akɔsida yɛ kɛseɛ no nti di adaeɛ saa na deɛ to so nkron no ɛbɛduru hɔ no na yɛ na yɛbue no na afena so nti ne yɛfrɛ no adaeɛ kɛseɛ sanse na nanu hu sɛ saa brɛ no obi o yɛ dwuma wa himfie hɔ no ɔyɛ himfie nipa no yɛ bɔtwere ma ɔbɛsa nti deɛ wantimi ama mɛsa no ɔhene hu sɛ onipa somasi manhunu ɔbɛnten so manhunu na ɔhe ebi ano ɔyare ebi nso ano wawu sanse nyɛ ne nyinaa ne yɛbɔ na mane nti ɛno nso ma wɔn timi de kan nipa a ɛwɔ himfie hɔ emie hu sɛ wɔn wɔ hɔ ana sɛbi ebi mu yɛ asoma wɔ ana ebi yare dadaa mu emu hu ne nyinaa nti yɛn na no ɛnɛ anam de besi na wɔtwe ɛbɛda ase woyɛ nipa yi ɛnneɛma nan bɛn ɛna ma wo ehu sɛ yɛ woyɛ nipa yi ɛnneɛma nan bɛn ɛna ma wo hunu sɛ meyɛ nipa woyɛ nipa na wɔtwe bɛba no yɛbɛka no ho asɛm bɛda ase nana na wokɔyi sɛdeɛ daa mɛka no ɛsɛ gye mede to hɔ agye sɛ ɔde so wo tɛtefo no 055 010 8123 055 010 8123 nana Agya Brefa enamba no no ebia wo pese one ne twetwe nkɔmɔ fa ne ɔma ahodo bebree no ankasa ho bibia no wobetimi afrɛ nana Agya Brefa na watimi aboa wa kwaniasa nyinaa